Sɛwa. Akosua Sɛwa. Akosua Sɛwa firi kuro bɛn so? Pakyɛ me firi Biam so na me tu ne Mother kurom Roma paa ne deɛ na Oshum. wo kurom paa ne he? Oshum. Oshum. Aye. Yo, deɛ na ɛde waba afidie so anɔpɛ yi? Pakyɛ o, deɛ ɛde ɛde maba ne sɛ Biam so na me tu ne yɛteɛ. Nti me bra baako na ɔdi ɔhene wɔ Biam so na me tu di kuro. Frɛ no Nana Prince. Nti Na na ɔsan de Prince. Ɛfɛ no hann. Nti akwanya bi baa sɛ Nana Akyerɛ Kokɔgyan. Ɔbɛdi Wohwim. Na ɔne Wohwim hene no bɔ mu yɛ adwuma. Na Wohwim, Nana Hwim yɛ secretary no no. Nti ɔba biom nso am sɛ Nana Prince, Wohwim asase no deɛ mepɛ bi o. Na menya bi a ɛfiri wo, manya bi nso so a ɛfiri wo. Nti bɔ mmɔden na pɛ bi ma me. Na ɔse o, Star wo deɛ nya aboterɛ. Ne berɛ a ɔhyɛɛ me da na mede kɔ Wohwim. Nti mekɔ Wohwim no na Nana Hwim hene wɔ hɔ nom. Ɛna ɔse Nana, star sɛ wa na aba no ante yɛ ankyɛ aba no no, ɔse ɔbɛpɛ baabi kakra na wabɔ sesee bi na ne nkwadaa no aba sukuu wɔ ha sei. Ɛna Nana se oh ɛneɛ fa no kɔ me nua ayi, de sɛ baako no, daabi ɔbaa no. Waa wo nua no wobisa wo ba sɛ ɔde sɛn? Ɛna ɔse fa me kɔ anya, fa no kɔ anyamsɛm no mu hɔ nom na Plot bi da hɔ na kɔkyerɛ no. Nti mpakyɛw ɔde me kɔɛ na abutaa bi te mo so a ne kɛseɛ bɛyɛ sɛ dɛn. Na mekɔɛ na mese nana mepaakyɛw makɔhwɛ na saa abotan no mennya sika a mede bɛtu saa abotan no nti hɔ deɛ mentumi nyɛ so adwuma. Ɛna wɔn ɔkyerɛ ɔkyerɛ me sɛdeɛ wɔn nkɔpɛ bi ma me na wɔn de me kɔɔ forest no ano na wɔn kɔɛ na ebi wɔ hɔnom na wɔn sɛdeɛ yɛtwa mu mmienu wo nua baako bi ne deɛ ni nti sɛ wosusu deɛ ni Nti mo nti wo fa wei na me se o. Nti yɛkɔ no nso me me ɛna me kunu ɛna Nana Prince ɛna Bra Kwasi ketewa na Bra Kwasi Boakye wɔn nyinaa wɔ ahemfie hɔ a na wɔn kɔ kyerɛ yɛn. Ɛna wɔn se deɛ ayɛ no kɔta prɔto deɛ yɛ mma krataa nti me yɛ ready sɛ me si a wɔn bɛyɛ krataa ama me na me se yoo. Nti prɔto no wɔ hɔ nom aa nansa yi me kɔ hɔ nom me kɔɛ na obi ayɛ foundation wɔ so ɛna me kɔ bɔɔ Nana Prince amaneɛ sɛ me prɔto no Obi ayɛ foundation wɔ so na ɔse mmea nkɔhwɛ. Nti ɛkɔɛ na ɔmo gyina so a na ɔmo tu foundation no. But me me deɛ ne deɛ na ɔmo na ɔmo aba mu. Na Nana Prince ka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo ngyae ɛna ɔmo gyaeɛ. Nti plot no wɔ hɔ nom. Nti nansa na mese mesan akɔhwɛ. Mekɔɛ na obi ahyehyɛ dan ama no aduru sɛ yɛhyehyɛ mpoma. Ɛna mesan kɔbɔɔ Nana Prince no amaneɛ na ɔse ne kɔbɔ Nana Ahwim hene amaneɛ. Ɛna mekɔɛ na mekɔbɔɔ Nana Ahwim sɛ sɛ ɛyɛ ampa. Na me koraa mastop ɔmo sɛ ɔmo nyae. Na mese o. Nti dii bɛɛ 2 days na meka kyerɛ mbɛɛ sɛ ɔnkɔ nkɔhwɛ sɛ nipa wɔ so yɛ adwuma ɔso ɔkɔ ne nipa ni so obiara ni so. Nti ne Monday na me mekɔɛ mekɔɛ na wɔn wɔ so a na wɔn yɛ adwuma. Nti mehu wɔn mu na na medan m'ani ɛna mebɛbɔɔ Nana Prince amaneɛ. Ɛna ɔse sa me nsa mfrɛ Nana Hwim hene. Nti meyɛ Nana Hwim hene sɛ nea memusa Boakye no. Boakye na ɔmkɔtwa aprɔto no maa me. Nti mekɔɛ asɛm a Boakye kan ne sɛ ae Nana koraa se ɔbɛka akyerɛ ɛyi sogyani no na wapɔ sika ama na wakɔpa. Na mesɛ asase no na ebi ni baabiara biom. Ebi ni baabiara biom nti Nana. Nana hwan se na ɔbɛka akyerɛ sogyani no? Nana hwan na ɛkaa saa Wadaroma? Mepakyɛw Nana no akora Akwasi Boakye no ɛna ɛka kyerɛ me sɛ Nana no se waka akyerɛ sogyani no sɛ ɔmpɛ sika ma yɛn na yɛmfa Na nkɔpɛ bi. sogyani na wotɔ asase no wɔ ne hɔ? Mepakyɛw metɔɔ asase no wɔ Nana Hwim hene hɔ. Ɛna sogyani no wɔn atɔn ama sogyani no. Saa na akɔyɛ. Yoo. Metie wo maame. Ah, nti ɛberɛ a me ɔyɛ mekɔbɔ no amaneɛ na ɔse neɛ ɛɛ Ohwim hene se ɛneɛ Nana Prince no Boakye Kwasi Boakye no wɔn mu ni hɔnom nti mekɔ no ara na mehyia Nana Kwasi Boakye no ɛna ɔse wɔn na ɛka kyerɛ me sɛ Nana Hwim se saa na ɛteɛ deɛ a waka akyerɛ pori sogyani no sɛ ɔmfa me sika ma me ɛna mese sika no ɔde ma me a asase no bi ni baabiara biom ɛna metwaa so a mede baayɛ na mesɛ neɛ mebɛbɔ mbɛ amaneɛ sɛ kwan bɛn na yɛbɛfa so no yɛn nso da bia yɛtie mo na yɛsɛ yɛde bɛba abɛdan mo no maka bi ama yɛ na yɛne obiara na yɛde baeɛ bɔne bi anim. Yo, me Kwame Sempa, bɛrima na afa deɛ ɔde bɛka ho ka ho yi. Ah, ɔba pa. Kakra a mede ka ho ne sɛ, ɛda no a yɛkɔduru hɔ nom no, yɛne Nana Kyerɛku Kogyan no a ɔse ɛfrɛ Nana Prince no, yɛne ne nyinaa na ɛkɔɔ so. Na wɔtwe me mu kakra. Enti me mefiri hɔ nom a, wɔkɔɔ, wɔkɔhuu owura no a Nana no de, eh, sogyani no de asase no ahyɛ ne nsa sɛ ɔnhwɛ so ma wɔnsi dan no, wɔkɔhuu no. Ɛstɔpoo no sɛ wɔn yɛn nhyia ansa na yɛaka asase no ho asɛm. Eti me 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 mesa wɔn ho a meba na mebɛtee sɛ aberanteɛ no reyɛ kɔɔ sɛ Nana Prince ne maame no a ɔse yɛwura n'asase mu no mu aba ha. Na wɔn baeɛ no, yɛ mafrɛ Kyeame no a yɛpɛɛ kakra maa no no, ɔse yɛnyɛ yɛn adwuma. Enti, enti Wɔn nim wo. wɔn nim me. Ɔse yɛnyɛ yɛn adwuma. Nti ɛfiri nnɛ koro yi ama masonfoɔ no mmra na wɔmmɛ starte nyɛ adwuma no. Nti yɛduru ahemfie hɔ no, Nana Hwimhene ahemfie, mede too wɔn anim sɛ, Nana Prince, meba sei mokɔ abranteɛ bi hɔ? Ɛna ɔse aane. Ɛna mese ɛneɛ abranteɛ no yɛ call sei sei sei. Nana no se ɛnyɛ nokorɛ. Adɛn na wohuu sɛ ɔreyɛ call no na w'ankasa no wonka nkyerɛ no saa bi asɛm a woka mate? Adɛn na ɛyɛ a na ebi pɛ asɛm suro asɛm yi? Mepakyɛw, na me bɛ na wɔn ayera me nti na mekɔ nti mete call no wɔ m'akyi. W'akyi no sɛ wɔ sɛ ɔsan. Ahaa, nti Ɛne na deɛ menim sɛ nipa ɔtumi korɔ, na follow. menim, nti me me frɛ no bisaa no sɛ wɔn kɔ wɔn kɔ abranteɛ bi hɔ anaa, na ɔse aane, na mese ɛneɛ mate sɛ Bɛrima no akasa ɔyɛ ebia call na bi sei. wosuro anaa wompɛ sɛ ɔbɛyi w'anim. Okay, na mensuro deɛ but na Na mepɛ sɛ wompɛ me sɛ mepɛ sɛ ɔbɛyi mehu w'anim. nkɔ ahaa nkɔmmɔ no ɛkɔ akyiri. Biribi saa Na deɛ mepɛ sɛ woyɛeɛ mehu a na mehu wama nipa nkɔmmɔ no. korɔ no ahu sɛ aa sɛ ɔkasa wieeɛ a wotaa n'ano sii ase deɛ ɔkaeɛ biara mate. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛnɛ nso phone na ɛkita yei Ɛyɛ wɔkasa nokorɛ. koraa tumi rekɔɔde no. Yeah, ɛyɛ nokorɛ Wate aseɛ? paa. Na me koraa na wobɛka asɛm a ɛka sɛ menkaa hwee. Ɛyɛ nokorɛ. Ɛnɛ nipa nka Ɔmo frɛ nokorɛ. ɔmo frɛ no maa no gye toom. Ah, Ɛna ɔka okay. kyerɛɛ no sɛ asɛm a waka no wa wa wadi nkɔmmɔ ama abranteɛ bi retwam wate ab afrɛ no abɔ no amaneɛ nti ma ɔmo nsi asase no so. Yoo. Nti yɛkɔɛ Nana no nso gye toom sɛ wakɔ stop ɔmo sɛ Mo mo ntoa daa no so bi na nkrataa koro a wɔde baeɛ no kyerɛ sɛ nkrataa no nyɛ nkrata papa. Na Nana Ahima a wawu dada ne kokuromoti na ɛtim krataa no so. Enti Nana wastɔpo. Ahima a ɔkɔ akuraa. Ɔkɔ akuraa. Pakyɛw fa kyɛ me. Nana Ahima a ɔkɔ akuraa dadaada ne ne kokuromoti na ɛtim krataa no so. Enti wastɔpo wɔ mu. Enti ma yɛn nso yɛmfa gidigidi biara nkɔɔ so because ɛmfa mmara nhyɛ nsɛm sɛ ɛhɔ yɛ yɛ kuro nti nkyenkyena bi a yɛyɛ kɔ akɔ bubu dan no anaasɛ bi a yɛne wɔn kɔpere so na ɔbɛfrɛ yɛn nyinaa na yɛahyia na yɛde yie ato yie ɛna yɛdaa no ase na yɛfiri hɔ na yɛbaeɛ. Me monitor 2 days ansa na mefiri akɔ baabi a meyɛ adwuma nti bɛyɛ 3 days na mefrɛ me maame sɛ ɔnsan nkɔ hɔ na ɔnkɔhwɛ sɛ ebi a wɔn asa aba so mewa na ɔfrɛ me sɛ ɛsɛ wɔn yɛ adu lentil koraa na me sɛ oh nti de me ne ne nyinaa ɛkɔ hɔ yɛkɔɔ yɛn sɛ wɔn ato adu lentil pɛpɛɛpɛ. Yɛkɔ nana nana sɛ wɔn deɛ ɔkɔ court. Nana Hwimini sɛ ɔkɔ court nti yɛnkɔ yɛ ɔfa Akwasi Boakye hɔ. Yɛkɔ yɛ ɔfa Akwasi Boakye hɔ a, ɔno nso wanyɛ asɛm papa bi anka ankyerɛ yɛn. Asɛm a ɔka kyerɛɛ yɛn ara sɛ Nana koraa ne sogyani no rekasa. Yɛkɔ deɛ Nana se nyɛ nokorɛ sɛ sogyani no resi ne dan no. Sogyani no nso no, yɛne, mefa no sɛ yɛn nua no a Nana no twa asase no mu maa yɛn no, a ɔno no faa fa yɛn nso yɛfaa fa, kɔta kɔta no, ɔno tɔn ne fa no maa sogyani no. Na ɛhɔ no, wohwɛ ɛsuam, ɛsua ma sogyani no, ɛna ɔne wɔn akasa na wɔde yɛ deɛ no. Aka wɔn deɛ no ho. Na na monyɛ hwee wɔ mo asase no so. Mepakyɛw, ne yɛnnya nyɛɛ hwee. Blocks no a ne yɛatwa ba yɛde anwea no rekɔ no, kaa no kɔtim nti yɛhwie guu kwan no mu a kaa koraa ma yɛduru yɛ hɔ no. Nti hɔ ara na yɛtwaa blocks no sɛ nka yɛyɛ ahoboa na anka yɛasesa akɔgu so na anka yɛayɛ adwuma. Nti yɛnnya nyɛɛ biribiara wɔ Motɔɔ so. asase no adi mfeɛ bɛyɛ sɛn? Oh, 2010 ɛna Ei! yɛgyee asase no. Saa? Mepakyɛw, ae. Nti 14 years ni Mepakyɛw, ae. ɛna 2010, monyɛɛ hwee wɔ 2011. so? Deɛ deɛ ɛmaa yɛ delay kakra ne sɛ ɛhɔ yɛ kwaeɛ ano, forest no, Nwabi forest no ano. Nti yɛ yɛ startee sɛ yɛkɔyɛ biribi. Ɛna me wɔfa baako, yɛfrɛ no wɔfa Akwasi Ketewa, onyina kɛseɛ bi si forest no ano. Na ɔse yɛnkɔgye permit wɔ forest foɔ no hɔ na nka wɔn mmɛbu saa onyina no mma yɛn. Ɛnyɛ saa a, onyina no mmaa no hwɛ yɛn asase no so, daakye biara bɛtumi ayi abɛdi awu. Nti ɛno ho anamɔn na yɛtuu yɛ ara 14 years. Ankosi aga. Dabi nyɛ saa years no nyinaa. Yɛsan maa no sika sɛ ɔmfa anwea ma yɛn. Na sɛ sika nhyɛ da nni hɔ nti yɛdi yɛdi paa kakra kakra na yɛde aba. Nti yɛde bae sɛ ɔmfa anwea no ma. Anwea sika koraa kɔdi ne hɔ mprenu a, anwea no amma so. Nti atwa n'anum. Ahaa nti akyire na yɛne ara yɛfɔɔ so yɛ ara bɛpɛɛ ebi a Nana Nana Kyɛku Kogyan no ara na ɛboaa yɛn maa yɛtumi twaa blocks no but antumi ankɔduru asase no so. Sɛsɛɛ deɛ na mohwehwɛ sɛ yɛbɛyɛ ama mo? Sesei deɛ Nana, Me deɛ me megye mo di, mo ara na yɛtie mo. Menim sɛ mobɛtumi aboa yɛn because sogyani no wafa yɛn asase no more than 15 feet. Deɛ aka no nso kɔ wahwɛ kɔta prɔto a yɛsan afa Na bi. sɛ wɔmfaa ne Wɔmfaa nyinaa, ne wɔafa nyinaa, bi. wafa bi. Wɔato wall anaa wɔasi aba mu deɛ? Wɔasi aba yɛ deɛ ni, wɔnto wall. Ɔnya mmɔɔ so koraa, afei na wadu lentil. Wɔde aba mu. Wɔde aba yɛ deɛ nim. A n'asase no, ɛ, N'asase ɛdan no a wasi. wasi no esi mu deɛ mu. Ahaa, na wate ne deɛ no fa ato Ato hɔ. nkyɛn na wasi Ɛno na abɛsi ɔde yɛn bɛyɛ deɛ ne nim. kwan, ɔho. Ahaa, na wasi Meda ase. abɛsi yɛ deɛ nim Yoo, mfimfini. ɔkɛseɛ akɔ aba bio. Maame du fie megye wo so. Wadaworoma, asɛm yi wodi akyire, deɛ na akɔhu yi? Yoo, meda ase. Asɛm yi bɛtɔ yɛ pono so no, me yɛkɔ asase no so. Du fie mekɔeɛ na ɔmu yɛ adwuma dendenden. Cause na ɔmo adi kan abɛka akyerɛ sɛ Nana kyerɛ sɛ mma obiara nyɛ adwuma kɔpem sɛ yɛbɛka asɛm no awie. Na mmom mekɔeɛ no na ɔmo reyɛ adwuma. Nti mekɔeɛ no na me mede me number gyaeɛ sɛ ɔmo mfa mma adwuma wura na me ne no yɛ dɛ nkasa. Mekaa sɛ ɔmo mfa number no, ɔmo se dabi, ɔmo mfa number no mma me. Nti wo de wo number gyaeɛ. Ahaa. Nti akyire me ne ɔmo kasae. Ɛɛ meyɛ ara sɛ o, ɔmo mfa sogyani number ma me na me ne no nkasa because ɔno na asaase no yɛ ne dea. Ɛɛ fie matu akyire ato anim o, ɔmo mpɛ sɛ ɔmo de number no yɛ dɛ ɛbɛma me. Nti yɛ na contractor no ɛɛbɛkyerɛ mu sɛ. Wɔkɔ ahemfie no na Nana maa kwan sɛ wɔbɛtumi ayɛ adwuma. Nti mebisaa no sɛ anyɛ biara no wɔhyia kaa asɛm no wiei ɛna Nana kaa sɛ wɔnyɛ adwuma anaa? Deɛ ɔka nyinaa ne sɛ wɔn deɛ Nana ama wɔn kwan sɛ wɔnyɛ adwuma. Nti yɛdu fie mebisaa kɔntrata no deɛ ɔka kyerɛɛ me no. Na mmom ɔpanin nso kyerɛɛ baabi a wɔn asase no ano kɔpem berɛ a na wɔwɔ hɔ. Na ɛsɛ sɛ wohwɛ baabi a ɔkyerɛ deɛ, na ɛyɛ nokorɛ sɛ wɔn awura mu bebrebe, wɔn awura mu bebrebe. 15 feet, sɛ nsua. Ae, so ahu. Na du fie, ɔhu sɛ sɛ asɛm ba na ɔne obi reka a, ɛbɛyɛ sɛ wobɛnya abotɛ no ma aka asɛm no awie o, because ɛhyeɛ nnwane, asase nso nnwane. Ɛɛ, pere a sogyani repere ne ho resi fie no, ɛno nkyerɛ sɛ asɛm no awu o. Sɛ yɛkɔ mu na woawura mu a, mese wo fa no, yɛbɛbu agu o. Ɛma wo plan a woresie no asɛe. Saa deɛ no yɛnhyɛ no nso o. Yɛnhyɛ no nso paa because obi wɔ hɔ ɔfiri Na sɛ sɛ adɛn na wɔpepere ne ho a, ɛ. sogya ataade ne polisi ataade na anka yɛde bɔ temanmufoɔ ho ban? Na anka obi koraa biribi resi na nipa no hu sɛ sogyani bi gyina baabi a, Ɔkɔ ne nkyɛn a na n'akoma atɔ ne yam. Ɛnnɛ, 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 nkwadaa a yɛafa wɔn. Kan tete na asogyafoɔ nte saa. Na dɛn na ɛnnɛ asogyafoɔ de ataade no a ɛhyɛ wɔn no rehunahuna nnipa yi? Agyeman, wowura ataade no a, me ne wo yɛ pɛ. Na dɛn na ataade no hyɛ mo a mode hunahuna nnipa yi? Ɛnna wei nso yɛka mmara ho asɛm. A Wei nyɛ deɛ ɛdi kan. Saa ayi kwan mu, anwea kwanta kwan mu hɔ berɛ bi, Ampaame, yeah, sogyani bi nso kɔbuu obi da, wokɔeɛ, obi ayɛ foundation, obi aberewa a ɔno ɔkɔ ba di ne pɛ a, na ɛno nso wakɔdwiri agu. Samina na ɔtɔn n'apampaa so. Samina na ɔde si ne ti so. Contractor, me moakye anɔpa yi. Hello. Contractor, me moakye anɔpa yi. Pakyɛ wɔn na afrɛ ni. Mepakyɛ ɔyɛ contractor ni. Kwadwo Afɛre, dabi. Kwa, contractor, contractor. Yeah, ae, ae, ae. Na ɛte sɛn? Nyame adom. Yoo, me din de Abena Dufie, mewɔ Ɔpemsoɔ Radio, Manhyia Ahemfie. Anɔpa yi metoa wɔ ɛnyɛ bɔne, ɛyɛ sogyani bi dan a wɔresi ama no wɔ Ohwim no. Wɔdaworo ma ɛho ba asɛm kakra ma yɛtuu bɔfoɔ sɛ nka ɔmmɛpɛ sogyani no ne yɛnhwɛ na anka yɛnka na asomdwoeɛ ne nteaseɛ mmra ɔne nipa a ɔne no bɔ hyeɛ no ntam. Yɛyɛeɛ a sogyani yɛannya no, ne namba nso adaworoma wantumi amfa amma yɛ. Na nteɛ a manya ne sɛ wose ɛkɔpie wɔ hwim di kuro anim no, wɔse asase no momfa na momfa ndi mo dwuma a mopɛ. Wɔdaworo ma menkyɛ m'aso mfa ntie asɛm, nokorɛ bi wom sɛ di kuro no akasa. Na wei deɛ me ba me de wɔde sɛn nɔmba no maa no so menim neɛ akɔsi fɔ na. Wode hwan nɔmba? Mede guy bi frɛ me na ɔse memfa ne nɔmba ne ma nipa no no na wɔbɛfrɛ no. Sogyani no wɔamfrɛ na wobɛtumi de ama me anaa? Mepatɔ me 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 de ma ne sista ne sista na na ɔno ɔwɔ ne nɔmba nti ɔnam de maa no. Sɛ ɔno ɔno ne ne bɛkasa na anka wayɛ dɛn wafrɛ no because ɔmo kɔɔ me mankɔ bi nti mennim neɛ ɛkɔsii wɔ hɔ so Na ate sɛ anyɛ meka no biara no yɛabɛka akyerɛ wo sɛ asase no mmɔbɔ awura obi deɛ mu. Obi abɛka akyerɛ wo sɛ moawura n'asase mu anaa? Wo sɛ obi aba abɛka kyerɛ me sɛ mawura n'asase mu anaa? Ae, sɛ wo na woyɛ adwuma wɔ so na mebisa sɛ obi abɛka akyerɛ wo sɛ moawura ne deɛ mu anaa? Me de obi abɛka kyerɛ me, mesɔre me da no a obi frɛɛ me sɛ ɔkasa firi ɔfiri sɛ ɔbɛdwe no, ɔmaba hɔ sɛ obi se ɔmawura na ne ne land na me so me deɛ meyɛ adwuma nti deɛ ni anka ɔmo kɔ nana no hɔ na ɔsɛ ɔmo kɔ nana no ɔmo ankɔto no ɛhɛn nti ne meyɛ sɛ ɛna saa deɛ a mɛka kyerɛ sogyani no. So ɔde aseɛ because ɔmo na ɛkɔɔ nana ne hɔ. Me me nim deɛ ɔmo kɔɔ. Sogyani no kɔɔ nana no hɔ baeɛ amaneɛ bɛn na ɔde bɛbɔɔ wo? Ɛɛ me da no ɔna ɔfrɛ me sɛ me ntoa m'adwuma so. Ɔse nana se toa w'adwuma so. Ɛhɛn ɛna me toa m'adwuma so. Okay. Nti me me deɛ ɛhɔ no deɛ ɛyɛ between ɔno ne nana no ne Woyɛ me ntam asɛm. Ɛne deɛ. Wode Roma ansa na wobɛkɔ plot no so, megye di sɛ yɛbɛma wo site plan. Site plan a yɛde maa wo no, na asase no edidi kɔpem he? Asase no? Ae. Ɛɛ, asase no deɛ, ɛɛm, sɛ ɛyɛ half plot. Half plot. Na wɔn sɛ ɛyɛ half plot. That's what they told me. Haa. Nti biribi ani a me no, ayɛ sɛ one thing ne sɛ, ɛhɔ no ɛyɛ forest n'ano no ti no. Asɛ forestry foɔ so baeɛ na ɔmo so ka different thing. Wate aseɛ? Forestry foɔ so baa hɔ. Sɛ baabi a land no kɔpem no, ɛkɔ wɔn deɛ mu. Sɛ ɔde aseɛ, ama wɔn nso ne wɔn kɔka kɔkasaa ho. Enti maame no dɛn deɛ, ɔne ne nyinaa na ɛkɔɔ ɔhene no hɔ. Sɛ ɔde dɛm kyɛ no ase, maame no ne sogyani no ne wɔn nyinaa na ɛkɔɔ ɔhene no hɔ. Mennim nea ɛkɔsiiɛ. Wɔn nhu sogyani no da o, bɛmɛna. Maame no wɔn hu sogyani no da. Ohun ne da. Ohun ne da, so ɔyɛ tuntum, so ɔyɛ kɔkɔɔ. Ɔne hwan ne hwan na ɛkɔɔ ɔhene no hɔ? Wɔne ne ba na ɛde kɔtoo ɔhene no anim sɛ wɔn asase no, wɔkɔeɛ, wɔahu sɛ obi reyɛ biribi wɔ so. Na mpakyɛw, ɛɛ, da a wɔkɔɔ ɔhene no hɔ no, hwan ne hwan ne hwan na wɔkɔhyiaa ɔhene no? Na wo nso, wɔrekɔ ɔhene no hɔ no, hwan ne hwan na ɛkɔɔ hɔ? Na me deɛ, ɛfiri hɔ no kae me sɛ wɔakɔ, wɔne maame no ne ɛɛ, guy baako. Ɛna akɔ ɔhen no hɔ ɛna makɔ kasa because it take me almost 2 weeks ansa na ɔmo solve saa issue no awie ɛna ɔmo kaa sɛ menkyerɛ ɔmo adwuma so na mekyerɛ ɔmo adwuma so. Ma wo sogyani no aso nte sɛ wabɔ awura wɔ bi asase mu. Abɛduru Manhyia Kotokofie ha, mehyɛ wɔ Manhyia Ahemfie Ɔpemsoɔ Radio. Yɛabɔ mmɔden aba hɔ abɛhwɛ. Asase no ɛyɛ quarter plot. Maame no tɔn quarter plot ɛna ɛfa a ɛda hɔ no nso so nipa a yɛde maa no watɔn ama sogyani no. Sogyani no mmom na apere sɛ ɔbɛtɔ fa no aka ho. Nti sɛ ɔpɛ sɛ ɔtɔ deɛ a, wɔmbɛhu nipa a ɛyɛ ne dea pɔtee na ɔntua ne ka na asomdwoeɛ mmra. Ɛnnɛ sɛdeɛ yɛtɔn asase wɔ hɔ. Sɛ nipa no nso mpɛ a, ɔmfa n'asase nto hɔnom. Na asase no quarter plot a ɔhene korɔ no ara na ɛtɔn maa no. Mate deɛ ɔka yi. Mate, mɛbɔ no amaneɛ na issue bi ba wɔ hɔ a ɔmo ahwɛ na ɔmo asɔlve because me deɛ na nim sɛ ebia ɔmo akɔ ɔhen no hɔ ɛne no akɔkasa so wate aseɛ nti na ɔfrɛ me a mese me deɛ me meyɛ adwuma nti nipa na ɔde asase no maa me na ɔsɛ ɔne no communicate nti sɛ biribi ɔde abɛpie mu hɔ a me mɛfrɛ lady no aka akyerɛ no sɛ ɔmfɛ so dani na ɔne maame no ne ɔmo nyinaa nhyia ɔhen no hɔ na deɛ wɔ no ɔmo sɔlve. Joe, oh, maame no ne ne ba no se ɔmo rebisa wo asɛm baako pɛ bi. Ɔben. Ba papa. Mepakyɛw, wo, wobɛkae sɛ day me maame ne Nana Prince baa wo fie hɔnom? Ɛwɔ hefa? Ɛwɔ wo fie hɔnom. Wɔn baa wo fie hɔ bɛka. Me, Ah. me me fie. Ah. Me de sɛ wonim me fie. Pakyɛw, ɛnyɛ wo na wo fie. Aha. Me menim wo. Wonim me. Ɛti wonim, wonim maame no a ɔne Nana Prince baa hɔ, wonim no? Dabi. Saa. Dabi, me wɔn ba nso me maa ma bi. Dabi, wo wo fie na meka, wo fie na ɛwɔ forest na ano hɔ, baabi a mo yɛ adwuma no, wo fie na ɛwɔ hɔ nom no. Aha, ɛda Nana Prince ne maame no twam, wɔn wɔn kae sɛ wɔn baa wo fie hɔ nom. Wɔn firi hɔ na woyɛ kɔɔ bi, sɛ wohu sɛ wohu sɛ na metwam a na woyɛ kɔɔ bi sɛ Nana Prince ne maame no a yɛawura n'asase mu no aba wo hɔ, na ɔbaeɛ no. Mafrɛ Nana na Kyeame na da mo maa no kakra no wɔse monyɛ mo adwuma. Woka sɛ Nana Prince saa frɛ wo bɔ wo amaneɛ ɛbusaa wo. Woka sɛ Nana Prince saa frɛ wo busaa wo ɛho asɛm. Wotie me? Metie wo paa Obeng. Me personal deɛ obi abɛto me hɔ. Me workers na ɛwɔ hɔ no ɛna ɛfrɛ me sɛ obi aba m'akyi. Me me baa ma mɛto obiara. Dɔm na ɛbɔ me amaneɛ. Sɛ sei ɛna akɔsie. Dabi ɛno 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 yɛ da ɛno yɛ da na yɛne ɔpemsoɔ Producer no baeɛ no, ɛyɛ saa da no. Ɛno no akyi no, dɛn na yɛkɔ ahemfie hɔ no, Nana Prince, a Nana Prince gyee wo number a wo nso wogyee ne deɛ no, wobɛkae? Me deɛ obi ammɛte me hɔ da o. Yo, mate. Me personally, obi ammɛte Eti me wopɛ hɔ sɛ da. wokyerɛ sɛ wo a wo a woyɛ sogyani no adwuma, wonni ne number, gye sɛ ne nua baa hɔ na wokɔ kɔgye ne number ansa na ade ama Asɛm yɛ. meka wo ntee m'ase. Me sister no, ɔno na ɔyɛ ne bra adwuma, nti deɛ na ɔsɛ mebɔ ne sɛ no amanneɛ, na ɔbɔ ne bra amanneɛ. Ɛna meka kyerɛɛ no, ɛna ɔno ɔfrɛ no na ɔbaeɛ. Yɛdeɛ yɛ yɛdeɛ sista yɛdeɛ yɛdeɛ yɛ yɛ yɛasase no sogya ni ɔbɛto yɛ so dada ɛna yɛyɛ ohwim wɔ hɔ na yɛfiri yɛmpɛ sɛ yɛde mmara bɛhyɛ yɛn nsam a yɛbɛyɛ kitikiti nti na yɛde asɛm no aba abɛdan abadwafoɔ ne mpanimfoɔ mu wɔ fidua mu ano enti yɛdeɛ yɛgya asɛm no de ama wɔn mu enti deɛ ɛbɛsi biara no ɛyɛ yɛne wɔn ntam asɛm aha. Enti me deɛ sɛ me deɛ sɛbe me deɛ meyɛ adwuma nti deɛ wate sɛ waka yi sɛ mɛka kyerɛ sesa no Agya na wabɔ bɛn? ne bra amaneɛ. Agya bɛn? Mpakyɛw menyɛ agya bɛn. Na ade sɛn? Ɛhɛn sɛ wamu sɛ me din. Sɛ wɔbɔɔ wo din wɔ ɔbɛn no wogyee so? Ɛɛ ɛno nti na me nso meka kyerɛ no wɔnka ɔbɛn na nso meka kyerɛ no sɛ mewɔ mɛto me ho na sɛ mɛto ɔbɛn a ɔbɛn no ɔbɛn no nyɛ ɔno ɔyɛ adwuma no me na meyɛ adwuma no. Okay. Ɔbɛn na frɛ mbɔ me amaneɛ sɛ nipa obi aba hɔ. Ɛna workers no frɛ bɔ me amaneɛ. Okay, nti woyɛ contractor na ade wo workers akɔgu hɔ, nte saa? Yes, ɛna me ne ɔmo yɛ adwuma. Joe, Wadaroma eh, Wadaroma eh, wo de ɔben o, wo ndi ɔben o, yɛ deɛ deɛ enya yɛ no nom. Eh, na wo din de sɛn? Me deɛ ase wei a, ase wei asɛ, wani nka nka nkyerɛ me sɛ ɔde me kɔ eh. Ɛna ade me kɔ ɛ, ama me hu deɛ meka mfa nkyerɛ wo. Ɔpagyini, ɛɛ, wonhu deɛ woreka deɛ a, deɛ meka akyerɛ wo ne sɛ, mefrɛ wo meka kyerɛ wo sɛ ɔwɔ Ɔpemsoɔ radio. Deɛ meka akɔsi ne sɛ, mepakyɛw tie me, woadi kan aka sɛ wobɛma polisini, ɛ, sogyani no aso ate sɛ, ɛɛ, biribi sei na aba. Wadaworoma, animu animu yi ara, hyɛ yɛ da ne yɛmfrɛ wo ne yɛmmisa wo deɛ akɔsi. Mate, nti mede, mede wo nɔmba Memfa nɔma bɛn na memfa ma no? Baako no a mede maa no anaasɛ? Baako no ara, fa ma no. Nti yɛmfrɛ wo time bɛn? Oh, mebɔ no amaneɛ anɔpa yi ara nti mefrɛ no san bɔ no amaneɛ a deɛ ɔbɛsi biara no bɛyɛ fa bɛyɛ 2 hours time. Mate, meda ase, mɛgyaa wo ne wadi wo dwuma. Bye bye. Okay. Mo sɔre a.